Emma Obahima, Nana, our Tisuino, Nana, Fusua, near him, Mafua, and Wokumani, Panfua, what time that you become here, you are papa, and then Yamia, Dom, and the one by your money in the quick to get one, who see the booty so very my. Koi kuto geni mwa miya mwa emma wae wako kono so ba ya santu apa wako ruba biye da usu afrika se o ya disen o kanu ntamasi ne musuye ani ahimafo wo krom ha ni kwanfo wo krom ha ye kana ti ye mo afa
enti yɛkɔ nkotodwa anim a wɔyɛ nnaeɛ mu a yɛfrɛ nanam nso yɛfrɛ yɛnyankopɔn no ne yɛaka nanam de abɔ mu na mesɛ ne du aberɛ yi ɛno na mɛde tu yɛ nyinaa anim wɔ ha the public address system deɛ ɛnua me papaapa meka ho ɛda mo ase Madika na here wa fi bubu obeka se wudi e sia na na obeka no na amanfo buche so na se mo ka na kire ye o ya bra sana brante no so obi o wa se wi e ke se edi mu a na na ko tekura obeti mu a ne demo o se ka ya so re na se ka si ya obi amu obi o ha adebe ne ye to ato ye point me there ya be fi mo e ti na bo ai Tempa. Ye. Anto. Odo. Asia. Nanano. Kasa. Kaka e dia no ko. Chama de fo. Yeah. Na sawo mu ni die. Yo. Ya o kita kire no ehie. So ehie man. Yeah. Ya tene fa. Yo. Ya du. Ya no man here. Na kwasida. Yeah. O ti akire so. Yeah. E mo di agoro. Ko bi na nya sai di bia ya. Yeah. Ankanya na hale di yo. Yeah. O ti anu ye. Kenya na hale di. Yeah. Demande pour. Ya. Deixa dobre ha. Yeah. O so afai. Wọ́n lọ kọ́ nana kò bọ́ọ̀lù fìyè. Yeah. Ìwọ ni ẹ̀mí ẹ̀rù ní wọ́n wá kéèkì túwọ́ ní lọ ẹ̀. Yeah. Ní wọ́n sí ọ̀hẹ́rẹ́ tẹ́lẹ̀ so a. Wọ́n nípa mìíràn. Sáà ní bíi ẹ̀yẹ́ mi dẹ̀ kúrọ́kúrọ́kúrọ́kúrọ́kúrọ́. Yeah. Àtẹ̀wádọ́fọ́ wọ́n mọ̀ wọ́n dé. Yeah. Na ní mẹ́bí nkú á ní ẹni kọ́ kú. Yes, I'm back. Demande pour. Yeah. we ta ma tu do ye sha wa Yeah. Yeah. Kasa. se ye wo mai Ba. ye hwe ye ra rosu mu ha nana no wa yesi ani pẹ̀lú yesi Yeah. ẹni sẹ asama mi ni okuku bẹ kan yẹn yo mi di bi sọsọ ẹni sẹ o bẹ hwẹ mantam bi n'obi akọ yi musu korowa ne nneɛma na ebu nkwantia ɛwɔ sɛ de n'asi fam ɔmo bere kuro no ase no saa nneɛma no nyinaa ka wɔn kotu nusu ma na ɔde abewie yɛ so nnɛ ne na nnura no kwame sɔre yɛ Yo. leya efiri ye pom ho kɔ cancer no kwan kisuwa nan korowa nan ne nneɛma a wɔde abegu hɔ twam oduru edugu nfa ndabi a konti asiesie a wɔbɛkɔ egu hɔ wɔbɛtwam aduru roma junction wɔbɛkɔ egu hɔ na ayɛ sɛ kuro no ebinom de kwadro awo owura nanso ɛnte sɛ ɛkɔ no saa sɛ deɛ ɔsɛ yɛde ɛna asi fam yɛkyerɛ obi sɛ ɔde saa musuo nneɛma no bi gu hɔ a na ɔsɛ yɛtumi bisa ne ho asɛm because ɔbɛkɔ ka bɛka yɛ na ebi asodie no ankɔɔ no so na yɛayɛte kuro no akɔfa obi so na ɛtɔ so mmienu ɛna sɛ sɛ yɛane ɔman hene ɛne aberante asadeɛ wɔ no mu na ɛwɔ sɛ sɛ yɛanya ɔman hene yɛanya aberante asadeɛ wɔ no mu na sɛ yɛde sadeɛ yɛ adwuma na kuro no bɛnya sadeɛ asra sɛbi nea kuronti de ne ho ato hɔ a ɔyɛ boa yɛ mmeranteɛ no yɛaso yɛ den asafo adwuma a obi de ne sika yi na ɛwɔ sɛ yɛ nyinaa yɛka yɛn ho ma yɛn ho pepe de akɔboa yɛkɔ a nnipa ɛkɔ daa no ɔmo ara ne pamokyɛ wo mmeranteɛ mesrɛ mo na no papa kuronti ka sɛ sɛ mo nya wo mmerante bɛba ɛyɛ no mu asɛ me mmerante bɛtena yɛ kurom aboa yɛ yaa ne yɛbɛtena mu pamokyɛw srɛ mo moma yɛ mmoa no na ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ
na to so miensa aye dwabere no me so mahwe je kakra na se nipa ko ne o na na kronti esisi egugu yi se ebe satellite bed na India o ya ko u twom na o ye bibia oni ohwe no boni si a ohun na abefo ne de nante enti se satellite bed na bi bo dabe mu na ko bibia e ni o man na apedi a ebe yi wa ma eyi u ma ye be hu na se ya nya o ni ye no ye wo ni nana ona wo ma video mu kasa be se be bi a ba fa ba sana nante ni bi anya kokodo ni ado bi wo ye hye onim se na ye hia obi yo wo so na ebi o wa adwene na wa boda wuru takro ni nana no mo hia dwabrem na nante ne wo obi afa na adwene na ne ho man no wo de ma adwene ba e bi na ye dia kechiro man no wo de ade agachi tu wo bibi aka mfa je mu mo na ye kwa ga so se se de ku ba ko apapa na wo de ade agachi tu wo bibi aka mfa je mu mo na ye kwa ga so se se de ku ba ko apapa media no fa no le ba dine no fa no dia no fa ni no ma beta na na dia o ma ama to o ma nsa nti se no ya ko da o ma ya nya ko ma no nti o fa for o ma ya ni ko na ma because what property me you are as me they meet me sorry now so and yeah a for the fashion then they say yes so of part of your family my wife view that's the one for view as a you the buy my cocoa right but a man for we are cocoa no take a man for we are cocoa no take e abia obey do mas about almost so many years now Pabrani da Pabrani da propria cocoa you are go from home enya bia okobo ekura mo me ko ekura mo kura okai na wo mi nchen no kura eya na eya mi akre ho ko so elo na le ya yo ti misramo nana hima ni nana no a mo hia e trobi misramo enne amen kata dela Tranquilwa ya shiane na kosidani se me kasa me ba be kan dina onako asafo adwuma asema o kan se balantie e ma asafo adwuma ni si abushia bia wo nkwankwa hene mba nti se nana mu wo ba o se mo ma abushia nkwankwa hene fo no ye kwa asafo adwuma abushia bia wo be wo so do mrantie ba o mrantie no
o de omo ba ahoho we mu se e de ahoho we so mranti abusu mranti ena ye aduma no koso na se meba ne na abusu we mranti amba na ma do adetia meko abusu mranti amba nso na ka se me ntu me wa aduma bi a e wo se ni nti nso me da amba nti me sire na nanu se wo fa wo nansi fom kwankwan hefo eda abusu no ni na wo frɛ wo won kasa nkyerɛ wo won kyerɛ wo se wo ba na nse o mranti e nyina di wachi ba na to su ni mbebo akyeremade fo ho asɛm a ya da kan akyeremade fo na akyeremade fa ko ya koye ni baba ko aye guru agro e wo ga lo nyina ba we so a we ti ni so bi se we adu na ya ba ti da ne na ti wo yi ti esre na na no omo ne ya so kwa hene so nkasa na onke aduma no so yi no tite mu na obi anu se oba odi ha oba owa ebe mo obuo ani nidie atire ma de fo se na no asem ka careful Ye na ye wa ye na bese 3 years na nentwi amika ye ho hia ba nentwi se we am se ya ye ho obi ate bo ho asem abo great le fact nti me de mesese na abai obehwe ho amai ne to aso bi ni se rara krono atre ba yo se wa danka yo tateso roma kope ye ne apiso fine so a ne kase ye ne apiso fo sidan wo shepe na mesese na nanu mo koye mpemfo onya dwumadie bi ma mante na se o mesisi mante hene bi wo brono no so na mante hene fo no agbo mante amo ne ye na mu di kanka sese ye hwe ye rara ku mu ha dodo na ye ko adwuma na ye amba na ye hwe ye mpa ye mante mu ha so a odi agashi bia fi rara ku mu ha fi babi nti mesre na nananom mo de mo aka na ma ko nkro twa ye mu nyina ahia na mo no ma ba akokasa se ko ko adwuma ne ye ya ba ehye na so wada pan ye country ko bi mesre mo nyina ma ka mo abu sa de no na ya hyehye no ko foma mai na sa to su bi mu ya ba fu mu ko se ko su ku mu a ya ye ko mu fo ya ko bi su ko ku mu ni pana o se mi twa be me ye mu adwuma da bia na ye twa be da bia na ye mu adwuma mesre ni wa pae na ya do go be ko fu mu bi bo ne to na bi do se ya ba fu mu konti na ma sa ri na to no na sa to su mi ensa so there wo dugum na no Michael awo chami usu aye friend o chiano also no dey say ka fra yo hoho na so yo hoho ko yo kroni o si odugru so nu omo da no nti oyo e na egu obe ko na no nti oyo bottles du say ya ne o ma ahini me sire mo me fa na nsi fam ye hwe na sa do no anu nsi because odugru so e boy mo ban pa o mu a fitu ya e odugru ni mu na ye mai da ma se ma yesi yo na mrante hene no ebehwe se safoduma no de mrante ebeba na punto no akoso na se na nanu de na kan se muntimi empie bebre enhu ne akoso na krono babi atre ba dise yesidan na kudu kabom adanka so du kabom apeso me ame kasai mi masidan o apeso bari a hope ba itina ese krono trans ti misamo masama yo nam yesamba
50 Ghana cedis. Maybe I'll be out there one. We are there. Wow, maybe Chiram. Demo, Yabaha, Malo, Mutimika, Mutimika. So, for Sapa, send a bit of share, my friend down with you, who said, I dear Messan. I have flashing Ziram, so our friend with 10 cedis. If you want for as we have been in the team. Yeah, I'm simple. What you want? The Matul Achari, and that's all. And I don't for a share. That's yeah, I'm just what is I said, and then there was there. Yes, I'm a man. Yeah, no, my sister. That's a little too many said. A da, a da, yeah, that's it. Yeah, that's an answer. Yeah, that's all I see. One family want to come say that pada when you that air that pada, Fufi, that parliament when ye, yeah, said you do you more. Now, quite yes, not yet was there about what. Let's say you, yeah, I said, yeah, if you not that with you, while I should go on, the shadow, yeah, or money now goes on. No, the shadow. It didn't I'm a set, yes, that at parliament down, yeah, that year that says you never study. You don't burn ya, you don't ban me, I saw my dash that I am my dash. Our banner to do this day. Listen, yeah, one shot, you. And when she might so, yeah. And you go there down, let's see more food. As I said, I hope I will do a true in ye. Oh, my dear, now, yeah, I'm a man, Yajam, yeah, you will not see. I was so as one person who gather to I'm back. That's when that day I say, I will fly you, green ma. Yeah. I you green ma. I'm about to go to church to so now. That's a good. Yeah. One couple of things. Yeah. No problem. Yeah. You. And I'm yeah. Send me so margin Catra, no one will send me the bag. You and they say, yeah, Daniamiasi, yes, say Anya, Nana, or Hine, yeah, walk or mine. Ah, yes, so Yasu baby, yes, to see. Yeah. Now, Miss Repi, yeah, my bow. Memrantiano, yeah, you walk room. Yeah, you. Inside, yeah, I'm the team that in Camo di Pano. No, Nisso. A tremper for Finocrana and Nibrability. Now, so go city you for. And I do not go city you for city you for by Lunipan Journey. Mass yeah. Mama one and Rantian. That's also a Nibiana. One yeah. Obanibia want to. Obiara ni awon de wo so ha. Aka maba one mrantie. Na se popo boy na se obiara mpie. Na ba bi one na eku ana akura na eku ya na de wo so. Next se mrantie. That's it. Unity no. Yes. Yeah. Oya brantie mo no stress. Yeah. You want to one unity no to go one so no my friend. Yeah. Na na sorry ah. Omo ti mi e bi na ti o. Ti o mama achi. Yeah. Na na mama achi. Yeah. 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 Yeah.
Because you're the person. Said, Pierre and Nika, bread and salmon, bread. Now, no brand on that chest. You. Honorable, I said that we are not going to be betrayed. Yeah. Oh, boy, you know. Not with one I was not going for. They'll go. Yeah. Let me say, Abraham. I want to keep you and somewhere. No, wouldn't with you. Only I will try to walk here to pray. Yeah. And see if you woman. But the Casa now will be Jabby. What's that? Come to you. I'm a man and say, come. Yeah. And now, my Juma and only let the Chichiku back. Who Kumasia. Yeah. You were over there, all the Anaga, and so and tea as a for Juma, yeah, and yeah, more money come, one match and Rafa, yeah, the attitude of mine or mine, yeah, and that's a temper. I'm not going to go mess. Right, I'm back. Tia or beauty around Castle, I remark. Yeah, and great. Reverend Che, but to show who's having my blue show, you'll be born coma. Yeah, my country never started eating a moon and bread. Unipa, Viaro, Unipa, yeah, against some Unipaso. Great. Hey, nearby. Miss, yeah, who be a non young cock, you soon about their no back. Yeah, won't put on 7 hours an hour. I'm back. Let me say, where to cry you may be on now. Intimate children, money, and you are back up. Yeah, who will be Uncle Bonner, Pitia. Yeah, we didn't call Yachin yet. Yeah, or car, or see the view, in I back. Yeah, Cacraca, beside back. The American for saying, yeah, Barbara. If you are back, I'm a true to grab. Yeah, and no idea they could be in a Sammy about who 7 you be now, and now you'll be in a home. Yeah, or can't you say, only no Yakasa, there be column change. You hear an also winning out of time. Yeah, yeah. Yeah, but you are quite a share on my share. Yeah, at the second, I'm this. Yeah, say, a man, why are you? I buy so I may have all a chance. And so, well, I may have my. It would be a deity. I'm back. Yeah, my baby catra. You, you took a crane and a bola. Yeah, it's over for be a free now, bolas and my mestre, or my baby. Yeah, bola tense, yeah, man. Yo, and I'm your temple. Only Catra, make I got to be the can't say. Profound number full no what to yeah. A promo. Yeah. 1 year, Sadie, now, yeah. Baby, that crop pet, the food rather than I don't know, young fan quite in field. Yeah. Young fan cop and any. Yeah. And the cop about said chrono dear, and yet. Yeah. Miss Rem. We are more modern. We shall say, half a capra, not a cop. Now, dear, also in yet. Now, young quiet. Now, I soccer near. Now, the number phone. Yeah, that's that. Yeah. Chrono, what our money, young side. Yeah. That's that. Chrono. Yeah. As soon as I chrono. Miss Rem. Yeah. I'm grassing you. Fire, sir. And yet, how yeah, yeah. Nana call Yache. Fear to ye, Nama Nema. I call Senya.
enye nti ya besre sese anyo ohene oya abrantie mumu ano krono ya mu mrantie di o nti mu hwe mense ana afa ebinumu tete kwanche ehia mu kutupa wo ma mo 5 cities no ma mo bio no mo sumo tiko mo ko ya wei mo ko bru wei ya besre oko ya ni pani wie na so ye bibi na ba ase a wakasa felisen ya besre anya se bia eye atena konwa efe se ye betena se na obi aba ha na ejojo bi ena mo nia mo bia wa ya oba bi enu ti no pie wo ye mu a na bia na jojo aba besre mrantie mo na mo ye se adwuma no mi hu se baba wa ne mbampa ni fo wo ye bi wa se ye sister ya ma Rebecca sai o se akumu boy a wo frɛ mema no wo mo mma o ne ano amo Anakia mikina jam gasa yepe akaya dodo yes kasa brabra yepe akaya yes asema nsese uni ayaka na ayaka yes asema obe ka chiro wa nsese udwene ko mbum no wonko dwene ko na de ayaka yo na se elunti men ko di pa ko nchen yes na so se ka chiro ko nchen a ka niam ese mo dwene no ebe ko so ba ye kan nyina ye tie nyina ye dabu nyina ase ye di nyina be ye tuma yo ni force etetu a etetua ba se etetu na du ba bi na ta ba bi tua ye be hwe ni ya tutu ne ba ni nyina yo na me stresse sisi wo kire bi se mrantie eni mabawa eni edi ochichi kru ba enya nkokora o no kwari ni nura menanti ko ochiame okufie ho bedru baby kakra na na frɛ me na fi ma partners me sentimi nko biu mankunu no kosi anopai bra ye biti hei asema hunu mintumi nko biu so ka mlantie wo a ka ye beko bo maye ntwa so kunsun wo ya ya me se entimi so me nye se wo ya ka se entimi so me nye se ni ya jai ni ya koso ni ya unnimu no ubise obi a obekiro se ni awoka wo bi firi Afrika for so saa besi ekiri besi obi ara se bibiara beba no wo misa afa besi ya twene kafo no ekene no eyo ma no de na mobo nanso efisa mrekwi na ya ka bibiara yi wo ma bibia tuntwa ba kunsun tuntwa na bibiara ye be no enya pepepe yesra busia sani aye ba ye be ye bibiara ma aye asumbi no wo fra wo ma obiara mo modi se obe kobi afi etumpan no so sa wo dia wunti se mrane no a wo dia oti kunkun no a brabi opani amoa na amoa adonti na owo na fum ko na samle teacher chire mofra no atwene bowo church won sam mofra na nde wo bo atwene maye wo fra se a wo bo kunkun se ni wura fi se won ma asere o ma no se wo besua atwene wonya bo su kunkun pe o se me ko adua me ko asemos Eno fie from bedru ye. Atwene anya se wo bo a
agye sɛ wote sɛ wo mmerane na wɔbɔ wonya te sɛ atumpa su kunkunkun a pɛ mmienu no nya so wie a ɔpani biara nyɛ adwene sɛ ɔkɔ ahemfie na asɛm na asi na wɔfiri a woba asɛm kɔɛ wɔ hɔ no woka kyerɛ wɔ a woati na biribiara akɔ so pɛpɛɛpɛ afei mesrɛ m mewura no maanya ho kwan a menka nkyerɛ sɛ yɛhyia ne yɛhyia sɛnea yɛhyia yi a ɛyɛ fɛ ɛyɛ anuonyam hyɛ na mmom sɛ wonya bɛdu na nana atena ase na nana aseda biara metoto mani ma ho sɛ nua no ɔma mp wɔyɛ ntɛ wɔne ne nkurɔfoɔ dc hɔ ɛwɔ ha papa dc ɛma wakɔ aba abusuafoɔ ho yɛda mo ase paa nea ɛtɔ so biem yɛmmerantɛ no akasa yɛda wɔrɔ no ase ɛnum sɛ adwen papa saa wɔ binom tiri mu yaka kuro na da hɔ akyɛ ebi a meka sɛ sɛ wode aduane si so na mmɛn yɛ a wonka so wokɔtoyɛ wo agye sɛ aduane no abɛn ebi a wo nso wonhwɛ mmɛn hye ɛsɛ wotoyɛ na wiasefoɔ yɛni ɔtwɛn honhom wiasefoɔ Moses de ne nkurɔfoɔ kɔ no ɛnyɛ da koro ɛna wɔde kɔduru wɔhyɛ asase no so mesrɛ yɛsi afem megye de sɛ yɛnyɛ ɔman hene kasa no ɛto atwa nea de bɛyɛ kasa no yɛmfa nyɛ mpaebɔ ɛma ɔhene no me deɛ mayɛ kɔtɔdada sente no ɛho sente yɛwɔ baabiara ɔhene no deɛ ɔyɛ ɔfɔforo mesrɛ mo bebree moyɛmfa ɔdɔ ne biakoyɛ yɛde asɔyɛ hene mu na n'anim abanyam ɛyɛ ma yɛ ɛnkɔ mmɔ biara ɛnyɛ yɛ sɛ bɔɔkuma sofo abusuafo ɛkɔma wawrama nyinara efisɛ wokɔduru aban mu na ɔmo abisa sɛ woyɛ hwan so yɛ wrawra nti sɛ yɛanhwɛ yɛ ano kasa bi yiye na wokɔduru baabi na wokasa kasa bi mfata uma hemba na wayɛ odio sɛ kafra abena akabuni no omi anhwɛ bibi mesi yɛ kasa nyɛ yebu bi kasa nti na me so mama me ayo kasa for if some me tisa na te se nkan na me ko school no a ma bo aboso a family ka bi a hye na me gba ofie na ye wo ya ko school no ya pon it me general practice ntokwa ya ko ntokwa practice anya o man sa o bara ma me awo esi wo no ma obi a o man wa ko wa me enso so na de ente sa ye besrem mu gina ba bia mun kasa yi anye sa ye bonsu egu abu achi na nanu akasa be bi ubi ba bi na obi kana asem a enye force enam ya krasa ye ko kontenase ye nuanom ye de ma hene ko kire ye nuanom
no da sani afa shirt ne trouser ahye akogina manhia okotete sa o mahene kusu akire otumfuo kasao na wo ye wia no wo san de ato wo platform so ye mu bia ye wo han ya busuafo ye ohyiafo enti se wa create o platform a na de to so a hwenu yiye mu meeting biara mo beko ye mu bi ya se ye ohyiafo ye bete wa nkobo carpenter na mbom wa patient ne trousers ya sha wo tete manhia ye ko wan ye class ye ko manhia ese mo me hwe kasa yiye na ko ya wa nhunu abowirefo hene ne no hemma no o sa dia beto platform so me ko me nhunu abowirefo no obi asoma wo we ya kame susu an kame na utime won susu antime ese nia atwam fie bebre no fie duni a me nam desert so no enne me ho atome saa ne nyina so ye ho atoye mo me fa osompa enso ye hene no na aya no nyama mayo obi ni asam o ra ya ba ko o eda ye ko kontena se me ko ma chika kra bi ama di ko ma hene ko bo charge bi so bi se woda wo man aha no wo be ka kire me se woda wo man di ko ma hene busa se na ra mo ya hene bi no ada wo man Garantie, Omanya Juma. Me say, Yana no see hospital then. Obi anu aduane ankoma wo. Papa kunti hene. Me say, eka yemko a, me de menko a, ye nya mpaye a ye bo ama ye ho. Ne ye mo mpaye ma na kunti hene. We did say na no dwabere mo kan say, ye kwan yi. Yo. E be ba be to mu ho. Cement ya ya mo pele gu ho. Na be ye nu guase yo se ono na no ni na mkrofo ama so no bi so ye lawyer ohun se wa gina court da obi so ye doctor onwo opan ye da onim na doctor fo nyina na wopan ye loose talk was said by Nana Sarba. Loose talk. And no loose talk. Kasabia faso biara eniso na nipa na ye ka. Mesrem. Me say kronti asafo adwuma no. Say ye tena ho ma offer nipa free ba bi ba. Mo me enwani nkoda nguram. If you say kronti de mo ba Auditina peba, ya no aduane no, ye nyina ye nim. Why? Kuberu ba yaje, ameru ba yaje. Edu adwuma so no, ye adwuma so na bi. Enye so se mo fe kom. Kasa. Mesramo. Mo ma samentelu ngo na ye kwa. I'm at Meja, Bonidio, that was so. And the Sanso de Asida, Emma, Yamrantie, and Babu. In some of the town, Nina Toss. Mwaka, meaning say, Miss Secretary, Okusapo, yes, one routine in a 18 year baby Muduma, you, the baby Muduma, and Yabamu. Na ade ba kon pese nsa kan so ne se o man die o chichire man a nyina o man die a nyina ba nyansa ni o ba ko foti it mestre se nyina ye be ba
Yeah, in Cambo unity, and a idea, Ignia sitting. Me, nine about you. Idea, your bonnet, a chum, to say the apisidae, yeah, baby kind pa, you know, the abbey chum, Miss Remo. Yeah, me, I am fine only 2 years. Yes, Remo be brave. Yeah. My young mona, almost kind of Sunday, yeah, we almost numb, you know, yeah, bad. You bet you name my 3 years woman. Yeah, papa. Yeah, what I say back, my and Pamo, you back, yen you my wild too. Yeah, you know, any papa. You are home. Yeah, Guinness, yeah, Naka and so, yeah. Yeah.
na mara. Obrekuminyayo, sasa obrekuminyayo na mara. Obrekuminyayo na mabemo. Sasa obrekuarigwe. Madam Grapasio, il siamo fulmineo, na ose. Ayanye, ya sobaco, na soliero, na benene. And I'm a continue to avoid him so back over to Sasa beko aripe edomna kapasi o yesa konfuni federo de makete nye bibi okutu nye bibi okutu nye twago ebiso bakobeto akonfuni foma ya bire kete na majaji shawi ashabema akwamwa ashabema bekadalaye yeti sado sanje mama yo abashibeye ya mama niko abose mukabakuko Yeah.
Mene mo ma ko ba o ya ko o tu se bo ye